Thomas asɛm, ɛnɛ papa no wɔ ofie ha. Bɛrima no a dua no akye no no, ɛna asabea no nso wɔ ha. Yɛhyɛɛ mo bɔ sɛ baabi a papa no wɔ biara, so ogu dan mu koraa yɛbɛsoa no de no agu kaa mu de no aba. Awuraa, tra akonnwa mu. Enti bi a ɛnɛ ɛna waba, wontii mu asɛm da. Mepa mo kyɛw, MCR foɔ, sɛ video no ayɛ ready a, ɛfiti mfitiaseɛ da a yɛfrɛeɛ no, na eh, Gloria ɛyɛ wɔfa Thomas yere no, ɔno deɛ deɛ ɔka ne sɛ yɛmfa asɛm no mmra fie. Ɛna Asabea nso yɛ sɛ ɔno deɛ baabi ɔde n'asɛm aba ne so mpa. Nti aha yi ara na yɛbɛdi asɛm no. Nti ɛyɛ sɛ yɛbɛfrɛ sɔfo paa. Paa bae, yɛfrɛɛ wo ayi a, abaayewa yi a wama, Gloria no a wama. Ɛma yɛsɛ asabea no akɔbobɔ dua. Na dua no akyi no, biribi asi. Eti yɛkora nyɛ story a yɛbɛyɛ ni. Na the way a Gloria no afrɛ producer no, na kyerɛ sɛ biribi asi. Ɛyɛ agya Thomas yi a wɔdi akyinnye sɛ wɔne asabea nkɔda nti yɛbɛfrɛ asabea anaa? Yɛmfrɛ Gloria no. Hello, Gloria. Hello, ma. Madam Gloria. Madam. Ma hɛ. Yɛn o. Na ɛte sɛ. Pastor Nyame adom o, me ho yɛ o. Yo, ɛmi sɛ asɛm yi deɛ yɛ yɛtwe ho aa na n'ano yɛyɛ sɛ yɛbɛfrɛ na yɛka asɛm no. Odiifoɔ pa firi nkrabae. Yɛtwe mo twe mo twe mo twe mo a mango ase draba bɔtɔ ama bankye ama. Nɛnɛ producer me office ɔbɛka kyerɛ me sɛ wosi asɛm bi wɔ hɔ. Na me sɛ daabi yɛnka no kokoam. Baabi a kyekyere aboa wo na yɛsan no. Yɛfrɛ asabea no ɔsɛ ayie na awɔtwe mmienu bi wɔ mu fie nti ɔntumi mma nti yɛpaa yɛmfrɛ no foɔ so. Maame e, ɛdeɛ na asie wada wo doma. Mepakyɛw o, nea asie ne sɛ m'adamfo ne asabea na mebɛka kyerɛ no sɛ wammoa me a m'awareɛ regu nti ɔmmra na me ne me ne me kunu ne nyinaa ne yɛne ne nna. Enti afei deɛ woagye atom? Pastor ase na magye atom. Wɔn sɛ sista nyame atua kɔn sɛ abu abɔ wo. Wɔn sɛ abu abɔ wo. Wogyina so ɛredi sista yi atɛm. Wɔn sɛ abu abɔ wo. Ɛdeɛ na asi, yɛsɛ biribi asi. Wo kunu no deɛ na ayɛ no. Ɛmfa wadawada. Abadwafoɔ ne atiefoɔ a moretie me, mepa mo kyɛw. Mede dwaatoa na ɛreba na moapa me nua Saabea kyɛw ama me. Sɛnea ɔbɛtenaa hɔ kaeɛ no, ɛyɛ asɛm pa ara. Na mofrɛɛ me no, na ntorɔ bi na na meredi, na mennim deɛ mereyɛ. Nti Kwasiada yi, me ne me kunu wɔ hɔ, ɛna me kunu teaa mu daeɛ mu sɛ, Ah, asɛ obi de abaa abɔ me. Ɛna me sɛ, O, abaa deɛ, adɛn? Na memaa no so na mede no kɔɔ hospital. But wɔkɔhwɛɛ nhwehwɛmu no, wɔse hwee nyɛɛ no. Nanso ne fa dwodwo ara na ɛdwodwo. Ɔda hɔ pagyaa ma no aduane a ɔnni. Ɛna mese mede ba. Hey! Gloria, asɛmpa na woka na ɛni agorɔ. Mepa kyan asɛmpa na meka me kunu yare da hɔ paa. Na ɛbaa saa no asabea no mafrɛ no. Mpakyɛ ɛbaa saa no mefrɛ na mebɔɔ no amaneɛ na meka sɛ mepa no kyɛw a sɛ dua bi na wabɔ a Mepa no kyɛw, ɔmmra na yɛnyɛ ho nneɛma na seesei nea me kunu da hɔ no, ɛyɛ den. Na afrɛ no na ɔse deɛn? Sɛ mekaeɛ no, wamma me mmuaeɛ na ɔse ɔno deɛ wanya de n'asɛm no aba abɛdaa mo. Enti seesei yɛ deɛn na yɛnyɛ? Sese seesei no, deɛ ɛmaa mebaeɛ ne sɛ, atiefoɔ ne abadwafoɔ, Asɔr pa na mede ba sɛ mepa mo kyɛw. Wɔn sɛ sista wɔn sɛ woyɛ nipa bɔne ni wɔn sɛ woyɛ nipa fon w'adamfo ɔbaa kunafo a ne kunu awu afe ne abosome nwɔtwe wo ne wo kunu kɔtoo ne mmara dɛ sɛ mokɔyɛ tere sɔ mo na monim ade koro a mode saa adeɛ no kɔyɛ sista yɛ abɛtena tv so su so ɔbɛbɔ dua wogyina afa sɛ ɔyɛ a ɔmo mmom na wobɛbɔ ne dua saa na asɛm no yɛ nokorɛ wɔn sɛ kuro bi wɔ a kuro bi toa so Woahu sɛ kuro bi wɔ a kuro bi toa so, woagye w'ani kankan so. Wɔn nso ɔba Gloria, woagye w'ani kankan so. Eti sɛsɛi abusuafoɔ ate asɛm no. Mepakyɛw, ɛbaa saa makɔbɔ abusuafoɔ amaneɛ sɛ sei na ato me. Ɛna wɔn se adɛn nti na mantumi anka nokorɛ ɛwɔ ɛwɔ badwa nim. Ɛna me se oh, ɛno deɛ na mennim deɛ na meyɛ nti na mantumi anka nokorɛ no a ɛwɔ mu. So nokorɛ no a Saadia bɛkaeɛ no, ɛyɛ asɛm pa ara na ɔka no. Saa ayi woku agya Thomas gyina fon so sɛ yɛyɛ yɛ madness people na wɔtumi kasa kaa bi gya ka mo fɛ no mefa ɔne ne fa adwokora ase mo fɛ no na ɔsan mɛka nkyerɛ sɛ yɛyɛ madness people abigye fɛ no ne ade wɔyɛ madness wɔn sɛ kuro deɛ nyame atua mo ka eti sɛ sɛ yɛyɛ dɛ yi. ɛna mede asɛm ba abɛda mo sɛ mefa mo so wɔn sɛ gloria na wano adwo gloria wɔn sɛ wano adwo a wotumi nkasa eti sɛ sɛ wokuru no ɔ hospital ana ɔwɔ fie. mpatsɔ mede na bɛ fie. wɔntumi nkasa koraa. Pastor ontumi nkasa na ɔsɛ ɔda hɔ pigyaa saa. Na ne bɛɛma nsɔre koraa. Pastor daabi ne ho nyinaa deda. Ee ɛnea ɛdi no ne bɛɛma nsɔre na wɔdwo nsa a wonhu koraa ayɛ hu. Pastor ɔse. Wɔdwo nsa a ɛyɛ a wohu sɛ wɔdwo nsa na wabɔ no pampas ɔbaa Gloria oguru oguru. Maame Gloria, woabɔ ne pampase anaa? Agya tɔ me, agye n'ani so. Glo, eti sese mabɔ ne pampase anaa? Mepatwa mabɔ ne pampase na mene ne wɔ fie. Asɛm no koraa san yɛ ma werɛho. Aw, deɛ ɛma yɛsɛ sɛ Gloria yɛkuta ba ketewa o. Aw, ogro. Ɛneɛ deɛ ayɛ ne deɛ sɛ wadi agyere yɛhyɛ dɛ si wo nkonnwa o meboa Mepatɔ se. Mese deɛ ayɛ deɛ agyere yɛsi wo nkonnwa. Mepatɔ yo. Abj bɛfa kɔkora na mede afei deɛ mesi mpo afe asan ayɛ me mmɔbɔ. Ei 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 nana brampa nipa nka no kuro o. IPJ, momfrɛ ayinom ayɛ ɛ. Hwan na yɛfrɛ hwan? Frɛ no na ɔbɛpeke. This is the chapel tonto ho. Maa hɛ. Agye, Jesu hwan? Ɔfa tɔme na mepatwɔ ho te sɛ. Mepatwɔ nyɛ wo ɛnɛ. Ɛmi sɛ seesei ɔfa me asa ɛdeɛ na asi wada wo ma wadi emia w'ani na ka biribi kakra kyerɛ. Gye deɛ bɛyɛ yi kakra ni sɛ da hɔ a sɛ adeɛ bi abɔ me ma tete a meyɛ me ho hwee agye hai. Hey! Madras people wɔfa tɔme ne na aka kyerɛ sɛ yɛ madras people yi. Mfa nkyɛ me o, mfa nkyɛ me, mfa nkyɛ me na. Yee! Sɛ nneɛma wɔ wiase sɛ yi. Eti sɛ sɛ wɔfa tɔme sɛ sɛ deɛ na mo yɛ. Maame, ɛdeɛ nneɛma ni o. Ɛdeɛ, ha, ɛdeɛ. Abigail fa kɔ fa kɔ na deɛ ɔkeka no kora yɛn te. Bɛrima no abɛdu ɛne wahodwo sɛ mprɛngo no. Gro ɛ eh, asabea pagya wo tiɛ ɛte sɛn yɛ amaane so. Ɛɛ me sɛ asɛm no ɛbaeɛ no, wode bɛdaa yɛn. Ɛno akyi, nsɛm bebree asi. Deɛ ɛkeka kɔ yi, daa no na yɛsɛ nka yɛfrɛ wo, ɛna wo se wowɔ wantumi. Ɛdeɛ na asi. Maa ne so, sista. Kɔbɔ dua wia, ma yɛ yi. Mekɔduruiɛ, mewɔ fie na sɛ asɛm no sisi yɛ nti mewɔ m'ase hɔ. Ɛna me kunu adamfo baako bae, ɔno na ɔni hɔ. Wasɔ. Na ɔni hɔ, nti ɔbɛɛ na ɔse Asabea, ɔno koraa ɔfrɛ me Asas, ɛna ɔse a, me yere de adeɛ bi asɛnde me, na asɛm no ɛte sɛn? Na mekyerɛkyerɛ mu nyinaa, nti mekyerɛkyerɛ na ɔse ah, na wohia sika a, ka kyerɛ me sɛdeɛ me ne wo kunu teɛ yi, na ahokyerɛ bi aba a. Nti kasa no nyinaa mu nso, mefiri ha kɔeɛ no, na Gloria maame akɔ m'ase hɔ ne no akɔko. Awɔ no koraa ma m'ase apira. Ah! Gloria ne maame ne wo w'ase akɔko. Akɔko. Ɛsɛ deɛ nti na n'ase na abɛka asɛm no abɛka na me me ba ha mabɛka asɛm no. Ah! Eti m'ase na. Ee mo nso mo kura mo mo gye bi hɔ. Ama mabɛyɛ saa adeɛ no. Eti na ɔne n'ako akyɛ sɛ na ntɔkwa no na nyɛ asɛm ketewa. Enti afei na ɔhwɛ sɛdeɛ asɛm no rekɔ no a, ɔse ebia mewɔ hɔnom a, wɔbɛtumi aba hɔ abɛyɛ me biribi nti, memmoa me ho na wɔmmɛfa. Ɛna mese nka mepɛ sɛ mekɔ me kurom, mesu sɛ nyɛ hɔ na na mefiri, mepɛ sɛ mekɔ me kurom. Ɛna ne yere se daabi, wo deɛ memmra wɔn hɔnom kakra. Nti anadwo bɛyɛ 9:30 to 10, yɛda hɔnom ara na ɔfa Thomas ne ne yere ne nkurɔfoɔ, ɛbaa saa no ɔbaa no ate kuo, sɛ ɔno deɛ ɔwɔ sika nti. Ah, wate kuo. Wate kuo, nti metwam a na wɔretete wɔn nsa, na wɔresere me. Gloria yɛ ate kuo. Ae, nti da no anadwo no, Papa Thomas yi ne ne yere Gloria ne ekuofoɔ no aba fie hɔ sɛ. Na Thomas yi mu ɔyale, ɔbɛyɛ dɛ asɔre aba hɔ. Na ɔnyalee. Na saa tam, an deɛ na yadeɛ no mɔɔ no. Okay. Kyenkyen a bla no nyi me mmla, na deɛ ɔmo bɛyɛ me no, ɔmo nyɛ me, na bla no se menni hɔ. Nti ne yere no, Gloria no deɛ ɔgyina mpoma akyi, ɛne nsɛm a Gloria no reka se me no, na ɛnyɛ asɛm ketewa. Ntsi yɛbɔɔ bɛyɛ 11:30 kɔbɔ 12 no, nna mefefafefa mfikye mfikye saa, hɛn so na yɛwɔ Schnapp wɔ hɔ. Nna mokɔfaa Schnapp no anadwo ntsi nna mekɔbu nkotodwe sɛ me deɛ menim sɛ nyɛ animguaseɛ na megu wɔn, na wɔn deɛ Nyame ahyira wɔn a wɔanya sika nti, wɔn nso pɛ sɛ wɔgu wɔn anim ase deɛ na me kunu nso saman te ase a, ɔnhyɛ ne ho animuonyam na ɔnkyerɛ no tumi. Efisɛ wo Thomas, na moyɛ nnamfofoɔ mmiɛnsa na mo, na wo na me kunu na bla na ɔka ho no a, Wɔbɛfa me kɔɔ ne fie no, na sɛ me kɔn rekɔ na dade wei saa yɛ me a, nsɛm sei na ɛwɔ sɛ ɔne ɔyere modidi me, ɛne nsɛm sei na ɛwɔ sɛ sɛ mo. Enti wonkɔgyina nsuo mu nkɔbɔ odua, Menkɔɔ nsuo wo kunu nna so. Me kunu nna so. Ɛna mekɔbu nkotodwe. Ɛna ɛmaa meworɔ me ho nyinaa na mebu nkotodwe. Anadwo abasia. Anadwo na ɛkɔbɔ one. Wo kuro kuro. Ɛna mekɔ. Obiara nkɔgya wo ɔbaa go David. Wɔbaa Goliat, wɔbaa David baa Obiara Samson. kɔgya me fisɛ saa bɛ na to ani berɛ fisɛ wɔn Wɔn ate nko kuo atumi sɔre kɔ. wɔn ate kuo wɔ kuro no mu ɛkwan a wɔde me nam so no ɛsiane sɛ meyɛ hɔhoɔ a memfiri hɔ no nti kwan a wɔde me nam Wɔn so di w'ani. ɛnyɛ asɛm ketewa na nka asɛm sei aba a ka mo san ate kuo enti sɛ Thomas ne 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 yere ka deɛ wayɛ ɔtiri Na me deɛ na menyɛ mmɔbɔ. Sɛ mekɔ na mɛyɛ mmɔbɔ kyɛn no. Me na mɛyɛ mmɔbɔ kyɛn. Na wei na ankɔyɛ duabɔ na akɔyɛ nna so no deɛ ɛno no ɛna so na mokɔdane anaa sɛ deɛ yɛbɛyɛ ne dɛn na kwan wɔ deɛ nna kwan na wɔ wo deɛ deɛ wonim ano. Enti na ɔnnaeɛ o, nyɛ daeɛ mu o. Ɔne ne yere nenam anadwo na adeɛ no bɛbɔɔ no. Meyɛ adeɛ, meyɛ adeɛ no, n'ade kye anadwo sɛ ne ɔne ne yere ne wɔn kɔ sɛ wɔn nso yɛ wɔn adwene sɛ wɔn nso deɛ wɔn nso bɛyɛ no, wɔn nso bɛyɛ. Na me ne wɔn nim sɛ m'ani Na wɔn kɔ nante. Eti anadwo. Ne yere sɛ ne wada. Na ɔnae. Ah! Mese firi kuro no mu na ɔnae. Adeɛ no bɔɔ no wɔ kuro mu. Anadwo, anadwo wɔn kɔ baabi ɛna ade korɔ no bɔɔ ne hwee hɔ na ɔno ɔsɛ ɔno wada. Nyame bɛbisa bla na ɔtɔ no na ɔsɛ wada wahu. Wɔn nsa nso nsa nka nokorɛ. Na anka wɔka nokorɛ a, anka wɔde nneɛma wei bɛdi me. Na ɔnae anadwo ɔne ne yere, sɛ na wɔrekɔ he, wɔrekɔ he na adeɛ no bɛ, ade, abaa no bɔɔ no maa no hwee fam. Na ne yere kɔfrɛɛ nkorɔfoɔ, wɔn a wɔkɔfrɛɛ wɔn Thomas se anadwo no ɔne ne yere rekɔ no, biribi abɔ no ama no ahwe fam. Nso yɛfrɛ nyinaa mo da so di ntorɔ. Ee Gloria, wɔkuro de tɔn ban. Ee, wo kun da wo so yɛfrɛ still. O deny sɛ na wada ɛna ɔteɛ mu sɛ obi de ade abɔ no ɛna afei ɔmo ɔmo so ano ɛde kɔ eti sɛ sista yɛbɛn dɛn. Ɛɛ sɛ sɛ de obi ɛpere ne ti nti wɔn kɔ pere ndam so mempere me. Na sika no afei deɛ wɔn wɔnyɛ. Mempɛ korɔ wɔn nfa. Oh sister. Sɛ ɔsi ne sika na mepɛ die me nso menyɛ m'adwene sɛ mepɛ ne sika. Mi sɛ champo mo mlɛ mo ansa na blɛ yi yɛ papa yi yɛde n'atena fidie n'anim na ne deɛ ɛbɛgye ta o ne deɛ ɛbɛgye ta adwene ɔmo n'asam wɔn nyinaa bɛboa yɛ asɛm no asuri o paapa ɛte sɛ yi yo bɛyɛ nna kakra ni ɛna maame asabea ɛde asɛm bi bɛdaa yɛn. Ɛne yɛfrɛ deɛ woto bi boro yɛ paa. Na ɛsei wowɔ afie ha. Ebi a na da no no woyale nti ɛna woka sɛ ɛnokorɛ anaasɛ ɛnyɛ nokorɛ. Yɛpɛ sɛ yɛte firi w'anum. Koro aduru a maame yi bɛbɔ wo yi, nokorɛ bi wom. Mo a asabea de bɛdan mo no, nokorɛ wɔ mu. Nokorɛ wɔ mu. Deɛ ɔkaeɛ no nyinaa. Deɛ ɔkaeɛ no nyinaa. Nokorɛ wɔ mu. Bra, botaeɛ bɛɛ paa na ɛma wode yɛɛ saa adeɛ no. Sɛ woyɛ no for fun, wate sɛ aba so ɛna wokɔyɛ bie anaasɛ wode pɛ biribi. Me pakyɛw me me tirim no na ɛnni me tirim sɛ merekɔyɛ no bɔne anaa biribi saa. Ɛnam sɛ ne kunu wuiɛ no, me na menim sɛ bi a n'adidie mu ɛredene nti na ɛma me ɛyɛɛ saa ade no. Na ne kunu awu ne n'adidie mu ɔdene a, wo kunu adamfo no no, eti ɛkɔ ɛsɛ sɛ wɔde ne fa so ni? Anaasɛ ne ɛsɛ ne pɛi ɛwɔ nkyɛn so ɔbɛpene na ade ne ka ho ne wo yere no ɛwɔ kakra na me mente aseɛ. Ɔne, ɛno no deɛ, na meka sɛ ɛnyɛ ne bɔne kwan so. Bra, bra. Ɛyɛ ne bɔne kyerɛ sɛ asɛm no siiɛ na asɛm no siiɛ na wɔn. Ɔne. Wo sika sɛn na ade abrɛ yɛn? Ɛnyɛ ne bɔne mu na ɔkyɛ na wokeka nsɛmhunu. Wo sika sɛn na ade abrɛ yɛn? Ɔne, deɛ ɔka Adɛn no. nti na wonhu yɛn mmɔbɔ? W'adamfo yere ne w'adamfo no awuo na wopɛ sɛ wohu yɛn mmɔbɔ. Ɛkwan wei so. Adɛn nti na wonya wo sika na wonya wo sika no wo brɛ yɛ dodoɔ sɛn? Ɛtaa nkeka nsɛnhu ka nyansasɛm mpakyɛw. Maame Asabea nyabotere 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 asɛm deɛ ɛba a ɛyɛ dɛ nea nipa na ɛka eti nyabotere why. Sɛdeɛ Ɔbaa Sabea hu no sɛ ebia bɔne wɔ me tirim no, ɛnyɛ saa. Sɛ ebia bɔne na biribi saa. Yaa yi saa video ni firi so ma yɛ. Yaa yi afiri so yaa saa video ni firi so ma me da ase. Wɔne deɛ bɛdeɛ na wɔn tirim. Me se sista nyabotrɛ o. Hey. Yɛfrɛ wɔn ho dɔ yɛyɛ ɛnɛ na yɛfon so o. Ɛte kokoro nim ɔne ne yere. ɛgya ɛgya thomas yi asɛm no no kura mu ne yɛpɛ ɛy abɛbɔ pia yiri pie. nokorɛ nokorɛ wɔ mu no sɛ mɔmi me no meyɛ m'adwene sɛ saa de no sika na anka na aka no 20 million na mede maa no no na anka ɛnyɛ ɛno nko ara but despite sɛ busy na na mayɛ. Bra, asɛm no a woka no nsi asɛm so. Deɛ ɛpɛ sɛ yɛhu ne sɛ, ade a wode yɛɛ sista no, botaeɛ paa ɛtaa akyire ɛne sɛn? Mɔmi, botaeɛ bɔne biara ntaa akyire. Sɛ bi a. Sɛ wo ne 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 wo yere bɛda kwa. Sɛ mɔmi deɛ ɛwom no no nyɛ sɛ bi a mede bɔne adwene bi ahyɛ me tirim sɛ ebi a mekɔyɛ no biribi anaasɛ Sɛ anaasɛ merekɔku no anaasɛ mede kɔ biribi. Ah, wɔn sɛ ɔkasa no wɔ fam agya Thomas ɔyale o na mo nto mo bo ase ma no kakra agya Thomas o deɛ akanya ho kakra nnipa ɔte hɔ nyinaa hwɛ sɛ wasuga ɔntumi kura ntena ase. Nti sɛdeɛ ɔbaa saa bi aka no mɛ ɛnyɛ sɛ bi a. fa ne ho anaasɛ sei. Me deɛ meyɛɛ no na manyɛ no yie na meka sɛ ɔmfa nkyɛ me but sɛ ebia sɛ meka sɛ mede ne ho biribi akɔyɛ biribi a na mabrɛ Nyame. Ɛnyɛ nokorɛ. Ɛnyɛ nokorɛ. Mfa ne ho biribi ankɔyɛ biribiara yɛ. Na ɛsei so a ɔse ɔyaleɛ na ɛsɛ ɔno ara na ɛyale ne yaleɛ. Mummy mepakyɛw ɔno deɛ mentumi nka sɛ ɔno ara na ɛyare ne yareɛ but. Sɛdeɛ ade no, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nokorɛ bɛda adi no ne sɛ, memfaa ne ho biribiara nkɔyɛ biribiara, memfa nkɔgyaa Mallam anaasɛ dunsini biara sɛ ebia ɔnku no anaasɛ ɔmma ɔmma me sika. Daabi. Saa bɔne adwene no nni me tirim. Nti mummy mesrɛ wo. Ada a yɛfrɛɛ wo yere no, ɔse woda hɔ na woteaa mu wɔ nna mu. Asabea nso sɛ woboa na wo yere nam no yɛde adeɛ bɔɔ wo nti ɛsɛ emu deɛ na ɛyɛ nokorɛ. Mummy, ade no deɛ ɛteɛ ne sɛ, Ada no ɛyɛ last week Sunday no ɛmu hɔ ɛna ade no ɛbɛbɔɔ me fiti hɔ no ɛyɛ kakra ɛna fiti hɔ na me ho anhyɛ da nto me bio meda a gyinagyina nso mentumi nda ɛɛ mentumi nda asabi atena ase mentumi nda mepɛ sɛ papa yi wobusa no asɛm woabusa no asɛm a wopɛ sɛ wobusa no. Sɔ mic no na busa no asɛm. Ma mpakyɛw wɔ se la. Ma ɔne so. La wɔte me nkyɛn mpakyɛw. Wo se wo fa me ho nkɔ me ho biribiara nkɔyɛ hwee a. Ɛfiri sɛ yɛyɛɛ saa deɛ no, ɛfiri hɔ no me me ho ntɔɔ me da. Ɛfiri hɔ nso na nso wonya wo sika no. Yɛn nso obiara nim wɔ kuro no so sɛdeɛ w'abrabɔ teɛ. Ɛkwan bɛn na wo sika no wofaa so a wonyaeɛ? Oh, mummy, deɛ ɛwɔ mu ne sɛ, me ankasa no mewɔ, mehu nipa yɛ m'abusuani bi wɔ aburokyire. Saa. Mehu nipa bi ɔyɛ, ɔno no wɔ aburokyire nti ɔno na ayɛ a ɔkra tiles na me ma. Na sɛ aburokyire no yɛse waa wakɔ bi aba. Ne yere koraa akɔ bi aba. Ne yere nso akɔ bi aba. Ɛnyɛ ɔno nko ara o, ne yere. San bɛsan akɔ. Nti mepa me nkɔtɔ nsuo na menwu. Me nso mentɔ nsuo da. Wobɛwu na mete hɔ. Enti sɛ sɛ asabea sika no na wogye anaa adeɛ na. Mempɛ o. Mempɛ ɔmo hwee. Nti yɛbɛyɛ ne dɛn? Ɛne ɔno ɔte hɔ no, me nso na mete hɔ yi. Yɛn nyinaa yɛte hɔ. Mummy, meka sɛ mede mede makoe ne biribi a. Because asɛm yi de sɛ mehu deɛ yɛnka Ɛna mama mpakyɛw o, wɔse ɔne ne yere se no wada. Ɛna daeɛ mu ɔteaa mu bisa no sɛ bla na ɔmo fie wɔ kwan no hɔ no ɛnyɛ bla na ɛbɛpagya no ma ɔmo de kɔɔ hospital ɔpɛ nso bla no nso se memmɔ ne din. Eti na ɔboa ɔnae. Ɔboa na ɔnae ɔne ne yere no mmienu akɔhwifoɔ mmienu a ɔmo wale na ɔmo kɔ. Enti bra atɔ me. Eti deɛ wayɛ sister yi ɛyɛ sɛ wadanfo nyɔnko a monam nipa mmiɛnsa. ɛna modi agorɔ na na ɔno ne kun awu na wofa ɛkwan bɔne bi so sei ɛbɛyɛ ne sei no ɛti woankasa no ɛte wo sɛn yɛnka nokorɛ ansa na sɛ mmoa bi wɔ kasa adeɛ a woyɛ yɛ yi saa nkwasiasɛm wɔ yi a wadie no ɛte wo sɛn Mami, wei deɛ mesrɛ mo ɛni me tirim sɛ menim ne sɛ ɛbɛba bɛwie ne sei. Mma mpakyɛ o, wɔse na ɛni ne tirim sɛ ɔbɛyɛ me bɔne a Ɛbɛka 3 days ama asɛm no asi no, obi a bɔne nni ne tirim no, ɔne ne yere ne ne gange no, wɔbɛyɛɛ dɛn wɔ n'adamfo baako no fie, efi no a na mewɔ hɔ no, wɔbɛyɛɛ dɛn wɔ hɔ anadwo no? A ɛse nka wɔbɛpo abo. Wɔbɛpam abo me no, bisa no ma me. Ɛno nso ɛ, agya. Ɛhɔ no a yɛkɔeɛ no deɛ, ɛnyɛ ɛnyɛ bɔne kwan so. Wo deɛ biribiara nyɛ bɔne kwan so, nso adeɛ no yɛ bɔne. Ɛberɛ a wopɛ sɛ wowu anaa? Dabi, mummy. Yɛ yɛkɔɛ ɛhɔ na yɛkɔɛ no na ɛyɛ akyɛw pa but the way ɔno nso hu. Na kyerɛ sɛ nka mo de dwantoa na ɛkɔ ɛkɔ ɛna ɔde hyia mo. Anadwo tɛn. Ɛna yɛde dwantoa na ɛkɔ but. Anadwo tɛn yɛkɔ dwantoa na abɛkɔ dwantoa nka wase kɔ bo mmɛm ase anadwo tɛn yɛkɔ dwantoa wobaa wiase ɔhu sɛ anadwo tɛn anadwo tɛn na Ukraine Russia. Kyɛ sɛ mi dabi dabi agye mi deɛ bra ne yɛ no mi ne woyɛ mi nwanwa sɛ wo wo deɛ wayɛ yi a wɔn wɔn ayɛ hunu asɛm no. Sɛ ɛyɛ nsɛm a makeka nti saa me kwadafo na ɔka ho na na wɔyɛ mmiɛnsa no ɛka kyerɛ me sɛ sɛdeɛ Gloria ne maame no akɔ hɔ no makɔbɔ m'ase ne nsɛm na wɔkeka no so amɛfa ma mfiri fie hɔ a Ebia anadwo deɛ ɛbɛsi no, yɛn nso yɛte atakwaa me dɛm, yɛmma mo mmɛbu bɔkɔbɔ no nto mu. Enti seesei no, Agya Thomas, ɛdeɛn na apɛ sɛ yɛboa wo? Me deɛ, adeɛ no, the way ade no si bɔɔ me no, manhu sɛ nipa anaasɛ. Na wada anaa wo ne wo yere nam? Mummy, ade. Ɛhɔ ne naka, ɛnyɛ mɔmi. Wɔn nso kura no tum. Ɛdeɛ bɛn, ɛdeɛ na ɛma ada. Asɛm na aba na yɛka wobɛte aka ako asɛm ɛ wɔde n'ani ahwɛ wiem sɛ nipa ni ayɛ. Mede ɛteɛ ne sɛ ade the time na me ne me yere kɔ baabi na saa de no ɛto no. Wo yere wɔ kuro yi wo yere wɔ kuro de tɔ ɔman yi kyɛ sɛ mehu wɔ paa Ananias kyɛ sɛ ɔmo mmienu de deɛ Ananias ne Safiria. Maame ɛnto kyɛ sɛ mo mmienu no ankasa deɛ mobɛtumi akum nipa sie no metɔ nyame. Ɛnte saa. Ɛdeɛ na ɛnte saa. Ɛdeɛ na ɛnte saa. Saa adwene ne a. Ɛnte saa. Mami, mofa nkyɛ me. Ɛdeɛ mami mepa kyɛw. Mepa kyɛw. Bra, ɔbaa yi na wayɛ ne bɔne pa ne kyɛw na sɛ ɔbɛgye ma wayɛ. Ɛdeɛ mami mepa kyɛw mɛka ho ne ma pa saa bi akyɛw. Sɛ mesrɛ no. Asabea, Mesrɛ no. eti bere a ɔnyɛ ɔmɔbɔ. Ɔmfa nkyɛ me. Ɔmfa nkyɛ me. Ɔhu ɔhu mmɔbɔ. Ɔmfa nkyɛ me. Wiase papa anyɛ hwea bɔne nso ntumi nyɛ hwee da. Asabea deɛ pɛ sɛ yɛhu sɛ Mr. Champo gya so ama ansa so na sɛ asɛm yɛ den a wobɛka bi. Asabea yi deɛ ɛpɛ sɛ yɛhu ne sɛ. Dua paa na wakɔgyina nsuo mu akɔbɔ no anaasɛ deɛ? Dua deɛ mede kan bɔ no bi koraa ansa na mede asɛm no ba ha. Oh, nti me wu ana? Ɛno deɛ mebɛɛ kora mekaa sɛ mede kan bɔ no dua. Na wei deɛ ne deɛ mammɔ no dua. Ɛɛ no wode nsuo na ɛbɔɔ no dua? Ae, nsuo no da kuro no mu. Ɛno deɛ mede kan bɔɔ yi. Ɛfiri sɛ asɛm no bɛɛ no ahyɛse ahyɛse deɛ na wɔyɛ no. Ɛna mebɔɔ no dua. Na wei ne deɛ mammɔ ne dua o. Sɛ anadwo mpakyɛ ma menka m'asɛm na mehu sɛ wasɛm. Sɛ anadwo me obi domfoɔ bi ahu me mmɔbɔ abɛfa me akɔhyɛ ne fie na mo deɛ kyɛ sɛ deɛ ɛkɔ so nyinaa nsa nyɛ mo ahomete nyɛ mo awerɛho ɔbaatan busa koraa sɛ kwan bɛn na asɛm no bɛɛ kwan bɛn kwan na mema fa so didi na sɛ na mema no asɛm ne mae na mote hɔ ɛhe kwan na mema wɔ efisɛ deɛ ɔmo yɛ me nti m'ani nka o na obi adom me abɛfa me akɔfa na anadwo mo saa ne mo gang Na Wɔn sɛ yɛbɛpa yɛbɛpa akyɛw. Ma gangfoɔ no so bɛba. Ɛno nso di so ba. Wɔn nyinaa wɔabobɔ wɔn nnua. Wɔn nyinaa. Na mesi me kunu anim asɛm ma me. Sɛ meyɛ ɔbaa kunu meyɛ hɔhoɔ. Ne nti na mete kuro no so. Ɛna asɛm ato me. Nti ɔnim asɛm ma me. Nti asabea deɛ berɛ yi yɛnyɛ wo mmɔbɔ. Berɛ bɛ ma. Enti sɛ yɛyɛ dɛn sɛ sɛ asɛm no brɛ maame yi wode abɛdan yɛn deɛ nokorɛ wɔ mu no apue eti ne korakora me nso mete ano yɛdi asɛm no pɛ solution sɛ asomdwoe bɛba eti kyɛ sɛ wode aba sɛ wɔmɛka nokorɛ na wɔnkɔwu anaa ɛnyɛ no ti ne ɛte a mesrɛ wo mo deɛ momfrɛ sɛ mesɛm la na yɛnkɔmmla na afei yɛhu asɛm no ne korakora na yɛhu deɛ ɛbɛyɛ bɔne nko ara na mudi nkurɔfo Asabea, bɛtena ase wa mepakyɛw. Agya, sese deɛ yɛni asɛm ka. Yɛn nsa hyee w'anum. Hey, ɛyɛ den o. Boy. Mm. Agya tɔmie, yɛpɛ sɛ yɛbusa wo for the last time. Abaayewa yi, ade a wo ne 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 yere kɔyɛɛyɛ no, ɛdeɛ paa botae no ɛne sɛe. Because yɛwie yɛ yɛyɛ talk show yɛne gay akɔ kasa. Ɔse sɛ wama no ahu botae a, ɔno nso ade ɔyɛ ɔnsane. Ɛno nti yɛmpɛ sɛ wobɛwu. Deɛ ɛwɔ mu no ka na maame nso yɛhu deɛ ɛbɛyɛ. Yo. Wei deɛ, yɛ ɔto no deɛ mɛsrɛ sɛ deɛ ɛwɔ mu biara no mɛka. Ah! Ɛnneɛ na me ho atɔ me. Ah! Deɛ mami fiti aseɛ no na nneɛma mu ayɛ dene ama me. Na nneɛma mu nyɛ bɛtɛɛ ma me. Nti mewɔ hɔ na me yere bae, ɛyɛ Gloria bae sɛ wakɔ baabi. Hey! Wakɔ baabi a ɛyɛ malam bi hɔ sɛ malam no bɛtumi aboa. Ɛyɛ wo yere Gloria yi? Hmm, sɛ obɛtumi aboa ama me ho menya sika. Nti Ɔlidi me de me kɔɔ hɔ. Ɔde me kɔɔ hɔ. Girl na ɛnɛ Gloria na ɛnɛ wama fie bi no. Meka sɛ mebɔ Joshua na meboa. Yɛntu nhyɛ da maame. Yɛbɛsi. Ɔbrɛ akasa. Mami, ɔlidi me ɛde ɛde me kɔɔ hɔ. Ɛma yɛkɔɔ malam no hɔ. Malam no kyerɛ yɛ akwankyerɛ. Na n'akwankyerɛ nyinaa no akɔyɛ sɛ. Bi nka me yere ho na anka yɛne no nda. Yɛne no da wie a, sika no ɛbɛba. Mummy, me nso me deɛ na menni obiara sɛ, nti me yere na ɛka kyerɛ me sɛ ɔwɔ n'adamfo. Gloria bɛyɛ. Ka kyerɛ me ka kyerɛ me sɛ ɔwɔ n'adamfo bi wɔ hɔ. Na sɛ ɔnyɛ sɛ ɔka kyerɛ wonim sɛ wo kunu, wo wonim sɛ w'adamfo yere ni, ɛna wo yere no nso yɛ n'adamfo. Eti no nyɛ sɛ wobɛte w'ani ayera te sɛ deɛ monim nipa koro a na ɔkɔfa no de no abrɛ mo. Mummy, nokorɛ, na me deɛ, na saa wɔ me Na adɛn na na wowo so saa? Na saa wɔ me tirim a na meboa. Ba. Eti seesei no, Maalam no akwankyerɛ na ɔde maa mo? N'akwankyerɛ a ɔde maa yɛn ne sɛ, yɛwɔ hɔ no, asɔneɛ so na ɔma yɛyɛ biribiara na ɔsɛ deɛ aka biara yɛ sɛ yɛmpɛ ɔbaa baako. Yee! Ɛnɛ deɛ aboro so o, aboro so o. Hey! Hey, ma ne bi. Hey, me deɛ, eh, me ntumi kura ntena ase. Eti. Bɔkɔɔ. Ɔma yɛyɛ biribiara wɔ hɔ wieeɛ. Nti ɔwieeɛ na ɔka kyerɛɛ yɛ sɛ, afei yɛnkɔ na yɛnkɔpɛ ɔbaa na anim anim yi ara no, yɛne no nyɛ biribi na yɛafiri hɔ no deɛ, sɛ mɛnya sika. Nti ɛbaa saa no, me me yere na de adwene no baa sɛ ɔwɔ n'adamfo bi wɔ hɔ. Na ma Na ɛno na wokaa na me brɔfo no, wonim gaa yi, wo w'adamfo yere ɛna Ɛna wo yere nso adamfoa. Wo sɛ me yere na ɛde adwe bae. Gro sister yi wonim no. Ɛntra ɔkeka deɛ ɔkeka no koraa ɛmɛhyɛ nipa abufuo. Mepa kyɛw. Ɛbaa saa no a. Ɛbaa deɛ bɛɛ saa no. Me ɔbaa koraa meka kyerɛ no sɛ Asabea deɛ mesrɛ no baas ɔno nso sɛ Asabea pɛ ɔno no nso ne n'adamfo a ɔne no aka ama wate Eti sɛ sɛ sister yɛ bɛyɛ ne dɛn? Sisi ano deɛ deɛ meka no me me ne yɛ yɛyɛ biribi awie meka sɛ mede ho biribi kɔ baabi a na meboa. Eti ɛbɛyɛ dɛn na ne ho atɔ no? Ɛnna mesrɛ mo agye sɛ ebi a yɛkɔ maalam no hɔ. Mokɔ maalam no hɔ? Asabea. Yɛbɛyɛ dɛn? Ada still a nneɛma nkɔ yie ma wo. Nneɛma nkɔ yie saa nti sɛ mede ma yare sa ɛna ma mpakyɛw so ɔse ɔka sɛ ɔbaa no di kan bɛka asɛm no kyerɛɛ me bɛɛ na ɔtwe mmiɛnsa kɔ bosome ɛna meka kyerɛ no sɛ saa adwuma no deɛ me deɛ menyɛ nti akyire na ɔbaa no bɛɛ na ɔsan bɛkae no deɛ ɛnde mekɛsee na medi wɔn akyi. Nti na ɔmo adwen ɔmo adwen dada. Abrampa tena ase wae. Nti me dɛ mayalesa na mɛkɔ. Mate seesei ɔse agye sɛ ɔmo kɔ baabi korɔ no nti Abrampa ɛm sɛ no na saa na mo no eti Gloria sɛ ɔmo de wo kɔ deɛ a wo nso ba ɛɛ Asabea wo nso bɛkɔ akɔsane. Seesei no da bɛn na mo wode ne kɔ na makɔyɛ wei? Wonya nnɛ yi a ɛnnɛ yi akora ka mo bɛkɔ yo ɛwɔ baabi a mo kurom hɔ nom na ee ɔbaa Gloria wɔ Glory tɔɔban na mehu bi da.